Abodon kwapa onsema no du baako ene eye bosome ensia ne de to so aduonu baako mechia mo na memfansia metoa so e de amamo he abrabom wahu obi babo okwan ade ma wo hunu soro anaso obi babo okwan ade ma wo hunu asase pese dodo nwere a obre ye pa no emprempi eya na ne bre so mfa so won ta ni bi tie me ka wasem bi nya botre ne tie na so pem eya de ota bre on ta ni bre so mfa so o enti obi tibi hwe ne ba wa ne ba na ma ne ba na dum pempenso bi a akoda ne ba be hwe no na akoda na frim anase nipa na ono hwe ne ba na ne ba ne be hwe no no ono na frim yese maami bra bre ne ba ho pa fa akoda ne be didi ama ne bi adie maami afrim obi bo modena bre ni moja ni de pia ne ba sa ne ba nkwa ama no ne ba ne be kwa kodura ama na ne afe ya ne ba ne ko ye nyina maami be kompai ba onzo obi kura ye timi promise ye sifie de maami akwotenam ye sifie ni ye na maami na wu ewem pa ya mi ya ma nyina ne se urade nyankopon ma ni obre so mfa so obregu aye o obregu aya se umre nwuye na ya kan se ya onti ase eduru bre bi na ya ka brabo mu asemu a ye woni pa bi wo hono mu a they speak from experience ani ye wo bi nso wo hono mu a enipa no speak from all knowing onim ade nyina no ye dey oka sometimes I talk by experience and many times I speak with what I have seen, what I have heard, and what I know. Ayana eyo. Kwame Nkrumah no mo bebo obra. Ebe ku nkoden ya santo anu mo bebo obra be ku nkoden de je wo man Ghana to ho no. Do they have the chance, the opportunity to enjoy from their sweat? Eka wodi mfie ne dodo sen. Anu oto anananom. Hwe yemu bebre won. Ye twa ye ne ne kai enkrofo bi omo bra ye ho pa na na hwe wo mo hu wo ya na ya wo. Yeah, now sometimes it makes you feel so sad. I'm already me ho. Ewe ma masa meso areho. Mo ni ntete ba mensu. Because wo hwe bre bi pa, obi bra wo ho pa. Na sa nipa no na nka wo ankasa wo mu nso ewo mu o sa nipa we de me yeyi a mehwe no me yeyi a mehwe no. It can be your father, wait me are your sibling be or fa bi unua bi, you know, or cousin be na ewo mu, like you have the feeling in you. Say nipa we de me yeyi a mehwe no.
mehwɛ no nanso when ni brɛ so mfa so yabusuafoɔ wɔn ma bɛpɔ kwan to hɔ ma yɛn nze bi mutimi hwɛ sika ɔkɔ so nyinaa de gya yɛyɛ o nanso ɔmo antimi ani ɔmo brɛ so mfa so ebi mu na bɛn na kyɛ companies bi o companies bi ɛnɛ yɛn enjoy from no ebi mu na de ɔmo mogya bɛto hɔ no mu ana ɔmo brɛ ya na company ni bɛyɛ company but yɛn ntumi asɛm o ha Awurade ne yɛn boafoɔ mɛsɛ me mpa yɛ bi yi ma nyinaa ne sɛ Awurade ma wo ni wo brɛ ɛso mfa soɔ ma ɔma wo mmerɛ ngu ɔma wo mmerɛ ngu ɔma wo mmerɛ ngu sɛ woyɛ adeɛ bi wɔ ho na woani so mfa soɔ a ɛyɛ ya o ɛyɛ ya enti na maame bi hwɛ din bra wabrɛ paa na ne mɛbɔ ne bɛyie na ne nti yɛhwɛ no a osiri trase a na osu osiri trase a na osu ɛno nti na papa bi hwɛ din bra wabrɛ ne ma ho na dwuma ɔbɛyɛ yɛ nyinaa na ɔde ne sika nyinaa hwɛ ne ma bɛta kasakasa kakra bi si ɔne ne ma no maame ntam nti ɔmo kɔka kyerɛ maame ne ka kyerɛ nkwaraa ne sɛ mpapa nhwɛ mo ana tɔ nkwaraa ne tirim nkwaraa no amfi wɔn papa nti papa no hwɛ din a na ɔde ne nsa agu ne bo na ɔtena aboboa do na ɔyɛ din ɛnyɛ biribiara wo yɛwura aho adeɛ awerɛhoɔ aba no wahu ɛno na mu ɔbra yɛ den adeɛ a ɛde awerɛhoɔ ɛba ɛno na ma ɔbra ɛyɛ dene hwɛ eduru bla bi wɔ hɔnom a ɔho ya okae adeɛ bi a na awerɛ ho awia menhyɛ da sɛ mebɛhyɛ obi awerɛho o baabo mmiɛnka aka yɛn ho kakra yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔnom wokae a na awerɛ ho o wowura tumi hoo ho ɛsi atwam dada o ɛsi atwam ba wokae a wowura tumi hoo ho saa wokae a wohwɛ kwan yɛ faa so asɛm ne siiyɛ wohwɛ kwan yɛ faa so adeɛ ne too wɔ wohwɛ sɛdeɛ esi bɛsɛ w'abrabɔ esi bɛwuri ne wo life wohwɛ a na owura ho wokae a na owura ho awia wo na anim w'asɛm o wo na anim deɛ ma wokae ma wo wura ho paa wo na anim wo nso obi deɛ ba wɔ ntimi ntena ɔ sɛ gye sɛ metwa bi mekae ma awerɛ ho sɛm a sɛ so ɔne sɔfo kora na ɛte ɔbɛkra sɛ sɔfo meba ampa o ampa wo nso obɛtumi kae no awerɛ ho sɛm na yɛ nso ɔnka n'ano no ɔnku ne ho
ɛyɛ ne sɛ wɔn kana no na ɔnku ne ho ɛnyɛ ɔno a ɛnyɛ ɔno a ɛnyɛ ɔno a ɛnyɛ ɔno a but because na ɔno nim sɛ adeɛ no like meyɛ ama ɛsi yɛ yie anaasɛ meyɛ na abɛboa ɔho ba wi aseɛ no ɔho sɛ akɔ dan ne awerɛhoɔ hɛ na ɔdɔ bɛrima no na ɔdɔ no na ɔmo kɔ nyimyɛ na ɔmo nyimyɛ na ɔhwɛ bɛrima no situation sɛdeɛ na nneɛma si teɛ bɛrima no abrɛ mu no na ɔka sɛ wɔgyina mu na ɔne bɛrima no awo a ɔno amu ɔbaa no ni bi na bɛrima no nso ni bi ba na ɔhu ne sɛ bɛrima no wɔ future na ɔkɔyɛ abortion no nso a wɔntumi amfa the right channel wate ase enti onyini yei nipa na ano ɔdɔ no na anwaa no ɛno anhye no but wasa akɔnya obi foforɔ ne na ɔware wie yɛ na afei wɔnya ba ɛha no na de ana ne wura hɔ ana nipa na ɔne ne yɛ abɔhye na akɔware na ɔno deɛ wawo ma anhwɛ yɛ na asɛm wei bi to a owura bɛho ho nkwa na nyina asɛm a ato obi a ɔkaeɛ a na ne wura ho no ebi no ne wura ho ne nkwa na nyinaa ɔkae na sɛ wankɔ ankɔnom nsa a ɔntumi ntena ase awia nkɔmmɔ no a me ne wodie no wonim yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔnom a woka a na afiri wo mu na kɔ wate aseɛ w'ani yɛ awerɛhoɔ a ɛhyɛ w'akoma mu wate aseɛ asɛm a ɛhyɛ w'akoma mu ahyɛ w'akoma so like wokae a na biribi yɛ wo wokae a na biribi yɛ wo wawerɛ wo sɛm asɛm a wokae a anaasɛ obi ka ho asɛm wotwa mu koraa na sɛ bi ato obi a wokae wo deɛ a na wusu wokae wo deɛ a na wusu ɛnyɛ bɛtɛ o ɛnyɛ bɛtɛ hey ɛnyɛ bɛtɛ asɛm a Yesu Kristo kae a no wɔsu ɛyɛ sɛ ɔde ne nipadua nyinaa bɛbɔ afɔdeɛ ma nipa na still nipa asɔdenfoɔ da so wɔ wiase Yesu Kristo deɛ no na wura hosɛm nyinaa no menim sɛ obiara wɔ awerɛhosɛm one way or the other kae a wɔn na biribi yɛ no na ne wura ho hey obi sɛ mede me ho nyinaa bɔ afɔdeɛ yɛ dɛn ɛmaa no nanso at the end me bɔ bani sɛ ya obi hwɛ kwan yɛ fa soɔ na yɛmfa dam die anwono na okodi obi akyi ama odi dam amene ontimi nkɔ ontimi ma na ra wusem nyina no wonim ebetimi ahyɛw so saa wanhwɛ yi a ɛno ana de wobɛkɔ wanhwɛ yi ɛno ana de wobɛkɔ
anhwe ya eno a na de obekọ mara wosem yo obi se ota tibi se mara wosem pa na me ka ne sa no se mani bresem na me ka ne sa no mentam kese na me ka ne sa no awiai ontam kese ne de hin wara wosem ne de hin wani bresem ene de hin eno no sa asam no wahu ebra wo bekai bia no wan so ho so a wo be yo bribi atia wo ho sa asam ni bi na ye kan hey I ruin my own chances because of this. Meow. Sadia wenti. Oh. Ya samo. Na minim. Chese eba me kaya me rate bi fu mi won se me yani po enti me ya de kra me nkai wonu so obi de eba do kakaya etimi bofa na adwene mu nyina o etimi ma bi mu kra collapse okaya etimi ma ni collapse se oya baba wa da sabrante na yade bi unim ho hwe na yade bi firi ba bi na abeda wo so te se twere te se yade bi how bi abeda so chronic enko just say kwotire betre o for so asa obe fight because yes ha na ye dey ewo na o fight ya enye yie na o kai o kai se kan kwansia o na di for me wo man ne wo nai atwitwa anti wo srasra de a ya na ya o o se me enwuma me se me ma me bosse me kosuku aduru ba bi a meduru bia nanso bema ka asam no ye wo so ni ti de ne sapem ho se eye ne ntam kese asamaranko obi unim na ra ho sempa oto da saasi o no ato na saasi o ona saasi bet asase na owo no asam ketua bi o sika kura no ohia ne enuru plot ni sika o efia na me program bia obi baka kira me say otoka 250 million but wonya problem no otoka no 28 million was it where I just wanted the problem to go off me assembly free me so me ba say assembly free me so keke enti ene won so obi twi saka ni bia na ne yam ase no na ne wura ho o se bra me ta kai ama me wura ho ebre nsuo to na me wokurom na ugina ka bia no aka tro se me nkoko to kurom ugina ka bia no aka tro se me nkwa abesim na ugina nsuo mu a so kaya na ne wura ho
yawo yawo sister yawo bra ha unim kasa ya ta babiem aseme pa mini me yonko bi ewo rex ya ya yetena honom eto spa ne da me nom ne ade ade nti yam ta akọ kugina ho na akwatena Germany for so many years ena waba fie na ne fie ba mu no ye bo no enti ofrita kwa western region takwa ose bra me ma Sunyani da o Mennim biye ba bia o ba fade ne owuo de faginam enti nanim ya wo hu ne ho se nanim agu ase se wakwatena brochire for so many years na ya bo na ma na ya den aba oba no he came with nothing, absolutely nothing. Ose sika semi botomu no Eros semi botomu no manite ya no na me wakotoka na ye pai ensuo wa ha o ensuo wa ha hwe ose nika ene top we semi no ye no anam de be pie krom ya ose na me bedru krom ya me nkrofo a watakwa mabusuafo ose wo mo Mennim se me waga na ye ma me ne me papa ana me nua ba ko omu nanim se me waga na ba me wunim enya bibia o enya bibia o enya bibia o and this abrante we a young guy like me what is me o that's enya me amamu a on we are be en sare nyame amamu a we are be en sare oba wi nsa sa dia kowo mu enye nani a o enye ono a o areho okaya he baby he came to me was this senior and that there mama 20 Ghana many deal someone who was living in Europe oye adwuma kura ni sika waba ose ya chi me kura no oba me na wo onfa akura ne kura mra na omunhunu se me woba because so ose ye hunu se me woba kura keke ewo Europe a ewo Germany hanom a enya de se ebebo me ede maba oba no ka kire me se manye extra careful kura obeba be keka nsem ayedai agum ama anhwe kura yensa ma me mma efie kwa yede mbatumu ansa so I just shut up and now yede me ba Ghana or say I came with slippers. I was in the plane with slipper, short sneaker and a t-shirt when I'm the baby kurumia not even bag no makasa me one tade ya day egum wose branka obi amatena brochire ndin kam dressing nie it will shock you, it will shock you. Hey, oje nyomo no asema ra ho sempa na me kai mentam kese na me bosu yi enya izo enya ize de binu ma famu no on hey awia me sinya abotra ma masa me ba ba shaware ho amasa ba ba shaware ho mama sem me shaware ho
sometimes you know you got to remember these things. You voice it out. Now I say you need to express it. Also, I'm going to say, oh, how so cha. You need to talk. Say it. Voice out. Na emfiri wo mu na nya dai. Enkopam no no emfiri wo so nko. Enti na wo ka wo besu. E na wo ka wo bedi arewo. Yo o pam no afiri wo so na nya dai. Enko. Just do that. Just do that. Just do that. Enya wo pe o. Na wonim se beba ne saa wo. Na wonim se beba ne saa wo. Awre ho sempa. Baby a me ye adwuma na me nso obi nsamfa me nkɔ hɔ no nkɔ ye adwuma bi. Kodi me ho konkonsa. Ma ye yi mi medi. Ene me ye jobless me tifie me nya adwuma. Masa. Enye yizewo. Enye yizewo. Ena me ntimi ya ni want me na me ma ye fa no. Ba oba ye no na nka mitirimu fan ye connection kitinkiti bi wo mu a ye dididie. What you say? Ana me introduce you no. Say ono de enye saa na odwene ofa akiri. Kobo amane. Ana me mitifie yo. Hey. Ene Mennim say Professor Kofi Abraham na boss anwum no o say me de masem ma onyame me de mama ni hunu be ma onyame na mase ne se mi nyame openye ho ayema yeni nkomo wai me ba cho ye nya abotre me se mama se me be hye wa reho ana say me be ma wasu. But this is how life is. Ya na mu ya o. O kaya na wusu no nya wo nko a o. Me ameraho. Raho. Raho. Miraho. Miraho. On tam kase ne say wa re hosem ne sen. Eni nkomo wai. Eni nkomo. Ka bi kire me. Eni nkomo. Ba me hwe ye to no. Adunti aba wintimi ntena no. Wintimi nso ho so no. You cannot control your tears. Unze obi kana ra wosema wotimi kobura su like ofili se osu se de su na se ahye ne ma no ofili so osu nti wontimi mfa na ni kan so ntena ho no obo na ni anu osu nti e wo so konom nsa na otimi ye dai esu no obi nka se waboro no ye dai osu teke eni nkomo number na 0543 989 989. Hey, Raho. 0543 989 989 0247 989 989 0247 989 989 Ofra na yedi nkomo. Just share with me. Na yenhwe de ebetimi aye. Ya o. Ya. Nya bete.
and yet better 0543 989 989 0247 989 989 Mekaya na bribi yeme Mekaya mintimintana kaya na yemisu. Hello. Hello, good afternoon. Good afternoon, Papa. Asabee. Yes, sir. Consider you as a friend here. Boss, you didn't come more what? Whatever I am, oh, mamma, for real. I'm a wapayo. Once a Maya walk a life history. Now, oh, cannot be a chalky baby, Nana Kusi division. Yes. Yes. Opa, Cobabia, yeah, among for nonsa. Cobabia, among for no Cobabia, among for no cocaine. Cobabia, among for boy, shall we? Cobabia, among for your robbery. Cobabia, among for your kaye. Na Cobabia, prisoners war, na could be so almost at the black, a dear man, a dear Mukupi, we and Sampi. I are a wholesome. Now, somehow can you get to be a no, Gina, in what Pijak Atlanta when you know, wouldn't say, oh, can't some. I a wholesome, no, a tossy baby. Not to be piano, via one piano. And one shall say, Nansana said, you panic was out to be any. I hope you will be not or no, that you say, what about Pensana rather than we answer no more. I am now a tiny politician one who will achieve no besides the who need to be at the go. They are Sana Kuma Mua or they know all Bonomsano. And if you go to these particular places, there are the people that almost commanded the airways, either spiritual realms or physical realm. But because of Yamabi and anybody yet you are Mufie, Yamabi to be anybody do from. Let's assume this will be what we say. No, what's in this Cabrawana? What's if you know by ya? What you wish you feel? How do you feel? That's you know, saying no, if you just look at the psychological trauma, the person will pass through. Yes. It's easy. When you find these people are there, you know, the place they find themselves, and what you should do is be some say, brah, and then they do a bit piwa. Nankan say. Because that's the way and can be honey a answer and now your pension on the door and now your period to beside the parent house of one how man. Yes, the problem identified is half solved. It is a only panel who identify the problem now can about now one pamuna what's one part of the problem for the fellow. The going forward, you know, I advise who program we are evident as my spouse. The banker if a man, no, Mr. Panati Martin, then after so yet to be able to get a mouth. Let me ask you, brother. So, may I say 0543 989 989 0247 989 989. I say, I some with them a boss wa mintimini deal. And the deal crowd who yam dino. Intimidity because said the assembly see said the city no me cry me gonna want me tiasi o ti ya na mare hwashe me kraso ma de mare hwashe wo kraso asem a wo kaya na mare hwashe wo kraso asem bi eto wo mare hwashe wo kraso a che se wo kai ene nyina wo kai a na raho timitna di kakaya obonani a ya munu ntino o senata de papa bi beto bonani a na wo su 0543 989 989 0247 989 989
ufrewe na a drop here na wafrewe ni ahwe se no so be ya 0543 989989 hey eba ya na a drop it 0543 989989 0247 989989 yeni nkomo wate mene abrantie bi di nkomo na nasemo ka kire me no oso no kwotena Libya o fa fom ko Libya na kobobra se ode ba behwe fie ode beduru ye no sika na ode ma ne papa no onu nim si asi fie di ama no ne papa twitwa pictures nyina de ma no onu nim si asi fie di ama no bo ba ye no na nte sa hello Dan bye ya mu nete sai ayen also I'm sure na some out okay or some I wate amen ma wale be ma bi ma ya wa duru baby no o ka che say menjai no enko baby e say one le fata the view da ya sa we o ka me pai sa na mo na me wa ho o se wo mfata ni biem ne ta ne nko ono wa wo sai ya wo fo ana afe no ka kire o se wo mpa obiem me so ma ya to one card enti a me ya a o ye no wa kofa santi di banti o mpeme o pe ba fufuro na a wo hunu a wa sere kokokoko na ni agye no ho chen nti se me nya o ba bio da nya me nhira ate amen amana ye ba dwene sa to da bi a ho ya mo nkira e kwa e be fa so ai be betima tena yes yes a de e ba ne de a eden me wi am the personal number be to ya frɛ why be di nko makeda nya me nhira ya o oto wa bo wani abesu no obi amo obi anya wo hwe bi amo bi anya wo hwe o hwe se onu no wadi na chi amanu nti abrabo wantimi amo ho so anko ba bia na akire be kasa asam ne kire wo ya na ya ya na ya o obi timi kana asam mu gina ho no mu ana araho gina ho ana araho gina ho ana araho enye bete o enye bete 0543989989 0247 989 wabra wo sembi ontam kasie bi o kaya na ma raho asam no o kaya na ma raho kwan ya fa so asiye no o kaya na raho. Good afternoon. Good afternoon. Papa na pomboko Boko mo Nyankopon adumo de kafra why na idan ye ejuma ho bibin ti ka me fa mi tin chaka for this year ni komo na me ejuma one of the big security agencies for Ghana na me bi na mo ejuma anime na me kwa na me ti ya na ma jebo fi mi ku fi akupe bi de ta ti eye se magic no abi e kam ho ma bi ejuma efiri me nsa am up to now me that to fie eni na me na ba mu na me de ma ni to fo ma kene ma no me san sai ade a ya e ma wuti e ka ho bi ejuma obi ti di from me say we dey think of I say obi pa ko de ade bo me ma me twa fo ma ma ni so tete na me da hospital no ade ka mo bi ejuma kan ho bi it is feel better for me yet bibi ti say ade na oji free won sam za me fa ni it me to am dey ejuma. Really? I'm telling you a fact. Wow. So, me mampaba, me shame holding. And me pana ya we waste of energy. You know her. And you free ho. Baba tell Hey. Bra kafra wate. Mennim se wutie.
line na drop it there ba kafra emu oya o emu oya kafra hello good afternoon fine da ba cho ho ye adaro manaso ne nango pa dom men so me ho ye yo daisa yeni nkomo yi dan pa cho me ka tafi te pa he bro no yeni nkomo mame wa sem na wo da bibi amon cheche re nye fa kwa dia bon san kwa be fa yi no the cemetery me ya ba ya me ya 38 years na me bi kunu ne o ja me kwale ni nyini ni no mu wi tiketwa o so wi no na no yes ena ketwa na kwa na sisi wa wi ese to apase kama ena so be konesi ni na me me kwa ko she asa musical da bi jitika ya mesela sana metie skani base school me seme baby ba betmesi no so aye basa se ni nyeda se na wi ya makwa kwa ji 60 million wo be bi September wo mo ba twiri wo ka ho bi da makwa ji 60 million na bi sikai me dia me ma so system na se school mo na ko twiri aye se juma so so me ya juma ni na ya basa se me da me no tan no se man ka te me ni so me dia empire na me yesu me dia empire na me yesu me dia kwa nya me asafra ni se be we so bet na fie be 4 years 3 years e ka be bi da se na what you be me tia 4.5 na what you be na ko le be we ko sa bet na fie 4 years se me bi na ho kra se bi de ko bi ko se me ko da yeah me the number betu dwa e be din komo why I catch you that yeah samo hey to be either a police officer, immigration officer, military man, custom officer, whatsoever. Na yaje obi di ade abo waje wutu afiri wonsam. Hello. Hello, Mother. Good afternoon. Good afternoon, boss. Pacho wapo mboko. Kristo nti me ho ye. Me re na ho. Yin na ye ho. Because kwanya ensem bi fa so to nipa bi mo no. Ya bro. Ko we are na edin. Okay a. Okay. Wan sha won so a wo be se wa wo nipa bia o. Never wo be se wo nipa bia. No kure. I just so. Yes. Fanya nkopo se o kra no adin kwa. Yes. Nna go kwa. Ye ni nkomo bra. We dey say yin na bia trio abra bombe bi. Ajuma ndi share juma. Le me bra ba ko. Share juma ma director of class ni no pay asset. Na Mennim. Safwa keke o. Yesi asoma yenya yepa. No me di safwa we no. Safwa be so di. Yes, to ani e just safwa o. This box safwa. Ye koya de che ya mandi ye ko di mama ya tira bo se mun ku fi. Hey. Ye yi mo. Merci. Ye kai se ya. You put it in Na ya se mo boni a maye ntimu ko fie ne sen. Say you for the state of one yeah. And now grow. Mo ofa na beje safwa no. Oh, never beje safwa no. So, as you say, also had the woman yame. Ah, ye ya na say obey kon sama ya
Yankopon, for sign by the yes, the same thing. And so, young Papa. And then the cousin Yankopon over the year. The Jumura and the year, that's how I am on air. Your practice, your wishes. The pastor open Yankopon. I don't want to say I'm catching what that. Me and Mamma, now, more calm up, Bravo, with them. I'm from Miami. No more pay because if I see a bomb pay, but the man getting tipping more, so I say 50 home. And never our back were Bravo or Queen. The more bigger man around who saw the back of her drew and now go forward. That's it. Hey, Sompa FM. Unyara Hosama, what do you say? Now, you're near your way, dear Yanka. Hello? Yes, boss. Good afternoon, Napom. I'm asking you, come away. Nana, low radio, no near him, come on ye. Abrabom said, "Now something." You I Janam. And again, I want to be a friend. Don't worry, Jack. I dare my road. You send me preference for Obama on February on first my man of France, big guy. Who first one more about an hour Jack hour. The right man from and now Jack hour, let me choose your last baby over banner. The first man of an hour, the upper this. Let us uncle your party. Let's send you must be a me James and one year. Number one, the piano could say, the talk ready to be yes, I'm the rest you go and if I didn't say anything. Now, only a mobile. When you become, can I say? Why? Only become, can I say? 0543989989 0247989989. Hello. Hello. Papa, good afternoon. Good afternoon. Now, where? Me where now, sir? Me where now, who me where? Mr. Media, Madam Maran, where? Me media, me can't have mystery. Hey, I could be. Me think you see somewhere. Hello. Yeah, you come on, it's over. Dinosaur. Daniel, so many on the Eric. Oh, yeah, the more very. Okay, Airport Johnson inside though. Now I'm to the Masuluko. Nam Kaden San, I'm the Kaya Juma. I know Fred Mr. Neko and some corner here on Kodisa no corner site, and go to blog on Mano. Nam see me, yes, I pay. You could run up 10 bucks in Google. And I'm used to 5. None happens to be done inside. Maybe I'm too from the king for money here. I don't send him sick at the moment. In the time years, my friend is no way. Monsieur, me what the message. Also, that she am green light. Now, do you want to be a man coach or not? Call mammy. Nam see you, Maki. Nam sent Tricker whom Cotuano. No, not your green light anymore. The bench be so. Nothing quite an didn't come. You're one other guy, Saba. Grandma client, didn't come Mocasa Gansu. Boy, you. Namsa Mini. Gans the police knew. Namsa Auntie. Also, I must say you are in the Pono.
Nti jamba nye adwuma bia ba fa ko police station. Ya chew. Ya chimi. Anam Jesus ma ba funu na wa friend o sinu ma ne nkoya adwuma. Na so da bi mi ne police mi card ni hwe nya go na ebi. O ke se ti ampa ya do ko police station. Am jinam jana me sero sa o sere. Nam ya na asuma kan bi e. Oso ki sada samyen ko bi akoya adwuma no. Na me am san tu mi car. Na me so oni police ni atina mu. Ye ni no. The site ni so ba kunya ba. Mo tira nsu na. Tik bi da no. Ana ko site ko share ho. Osan sam ha na bo be ni sam ha na me na be ye do no twa blog bi bia. Osan ni print na kai no wose. Oh, e ka se na ko e ka na ko police station. Awro me ho de ma se ma de ache. Ye sube. Na se mo de na me a. Ye ni police se mo ni pa ni ma de njindre. Anya hwe me fe busu na formara. Ya me de mi se inside no. Obutua no manaka e wo aka kwan so mu ami bi. That no kwan na mi ni aso ka mi ni mo hwe. Ma kwa na mi ni. Ni di am diare ko edmo vinare. Na na say from me car, o say na wan hu se me a. O fro car na tuna phone to you no o hwe me dance me hwe no. Abina di mbonu ka ba mi fa kan fa ni wura ba bi. Erade mo abotre. Mo hwe di obi etfanti ya ne wonko. Erade mo ya me kan o school ni ba bi. Ba se ta me kan na ya me ya be se me kan na se ya me sere. Asa ba choma wi. Entina empanyin si asempa esere. Empanyin si asempa esere. O ka se kan kwa. Ewi ase. Ase we na o ka ene no ono ase o ka ya na ye ne sere no. Yabete. Yabete. Witirimu fayo ko ya adwuma mo obi. Wati ase. Oh nipa bebre. We the ne call cells and ye the naba. But a bimo said ye, yes, ya film ya, some ya two almost why do my copy fiase. Some are 7-10 years imprisonment, some are 7-20 years. Ya film ya some more at ya two almost what Kayana and a raho. What is what be a co prison about? Or co prison about? He or she was so innocent. Na some no nim ho hwe but wakwaba na okaya na ne raho kaya no nya su a obesu. Hello Padre boss Okode yankopon ada roma enye nipa na raho sem wo ya brabo mu anka ya wiai ara utemu Yeni nkomo. E kan se na ba wi. Okay. Emere bi na mi no di nkomo ye di nkomo no kodru ba wi ya wi. Ni yumba dia min sa di kwabra. Mi ko Libya. E ko ye bima. Ta ya kaka tra na mi ese ni ba fi. Ba se la di kwa na mi no di Libya nkomo. Bra mi beta no. Ena nipa na me ho na me ye adwuma me tennis tani me na ma no no ena me ka kire me se me ba na mo won chia mo airport e di nipa no frukas we can tampo di wo chia mo airport e wo traho kuma titu konongo ena ka no de nya accident nipa na ni o kita bisika nyina o be hia no nipa no euka ba bi. Okay. Enti e hono na Mennim ba di cropot ya nipa no de bisika no so. Masati a me to wo kentampo do se apart from se obi ko gun ba bi asase no ni ma me no gun ba bi asase no ni netia o tita any blood ba me bo nyina o mu nim no die. Ni on katemu die abushani bi anim. Enti ye ni ebetimi bia ba fi me na me no kasai ma hu me wanti kakra e wo me ho usika wa kwatna kakra e wo
usika wakwatena Libya abra penyina kapreba mahu nipa nipa na free baby aba obia ehia me awa ba bewu kakra e wo me ho dollar kakra masuta ne kakra ekita me no ba bi owu ye no enam se ho mbenye nyina ye kura di free na se e wo se o accident ni ti e o mi sta o mi ko bu hospital na ke se e wo se mi ta ko tia mo kirista na mi ni free mo chere na mi no me ka je no paka ta je no free ho din back in Sampo. That's right. Na enye ye wo afọ na nka omo nse da nya yi a enso eno so kura ji no obi a obe free ba bia obe ba be tia abusia abusia tena ase nkonya omo tena aso kire se ne ko so ofin chama na o ti da cha mu ni ya ye na ye ni na wie ni na no mika hey enti mi wie no na ma sound be that zero ko se what you say kose enti last na ye di jam ko mo no a e ko du ba bi no ya wie ya nka sa we nyina be pie wo kose bye enti mi ko jina ba se wona mi hu se obi furo ba na o kwa kra na ura ho na ni ura ho na e ya mi se enti ni pa ya wo ko yi obeduru na kose enti wandura waboa ne ho na wo ko enti oji nkra se wo fie obi a ni di won ho aka kira ne se wambedura won fa ma hwan bra enti bi akiri bia me duru ba do mu lodu nkra ba si bia na no ra ho enti awotem no de fact e ka se e di akira nso ya fanya mi de dura na ya se ya ho de ya mi ho enti de medase kira mo tano medase abuza mo ma me mfa afrefo ni nyina nsi menim sa mo wododo na aka nenso mo ma me mfa nsi na hey psychological trauma wonamu nti wan hwe asa ni pa we kron fa ba ase nkon Canada o because obi kura afro no obuza asa nipa no kro bekwa akoduru ano nkoduru ni tirim ya maami bi ya friend no Mary Tawia wanya mfinhia na duana baako na okwa abisim post station won ana okoba postifo amane ese na anu wuku ada ye na anu wuku ada no de twa mu no ne na awotwe na ne nana ye frɛ ne maame ya wadi mfinhia dumiensa maame ya pie afiri fie efiri wuku ada no beto ne a me ne wo kasai maame ti wa hu ne ba wo hu ne nana no ohun ne nana no besi nne a me ne wo kasai akoda no oye ne patuntum oye ne patuntum ne ho ofe pa okatwi kasai ana osan so kadagate kasa enti me pa chaw usia akora bi a ye frɛ ne maame ya no te dagate kasa no osan so titwi kasa na wabɔmɔden no wakɔbɔ aposifo amane sɛ untimi mu aposifo amane nso a wo de bɔmɔden na frɛ ye na mai wo frɛ na mai a ye no betwetwe nkɔmɔ na da bia ye se handsome reward we de beautiful reward wo de wo bɔmɔden me hu akora ya wase da de etu ntwa da me pa cho number betimi afrɛ 0543 32 3370 0543 32 3370 ofra yabejo so ya nu bedi nkommo post station bi aba wu bia so unhunu maame ya bomoden ma ya so nya dei ente yes anso na betim de na dura besimu adi ni dura besimu a udi ni dura besimu pe house number B43/18 udi nduru ope na chese wo se wo hwehwe
maame tiwa anaasɛ mary tiwa na kyerɛ sɛ yɛnsa aka akwadaa no na yɛzo so yɛada wase paa yɛnim sɛ sompa de yɛduru akyire nti na nka abu aposifoɔ de abɛda yɛ sɛ yɛnyɛ bi ma wɔnom na akwadaa no yɛnsa ntumi nka no ban ɛba center se menka nkyerɛ sɛ ɛba ne sɛ dompɛ mu yadeɛ bi ade afa ho asɛm bɛda wɔnom na ɔmo mmoa wo sɛ yɛwɔ akyiri berɛ mu sɛ yɛwɔ nsa na sɛ wapɔ so baabi ahwan mepakyɛw ɛyɛ baa arthritis ana kyerɛ sɛ ɛho nsɛm ɛbɛda hɔ nom a ayɛ dagyaa yɛnhunu udompɛ mu wia na ɛwie wo mepakyɛw bɔ mmɔden ne fa kɔdan baa ɛba center ɛba ne sɛ udompɛ mu yɛse abu ɛna yi kasɛɛ no ɛho aka yɛse yɛmmɔ mmɔden ana yɛmmoa wo na ɛnkansi ɛntoa ɛyɛ obi wɔ nom a ne nan se taatae na efiti efiri suo ne adeɛ bɔ mmɔden ɛyɛ baa obi nsa nsoa ne ne nan nsoa nyinaa sensene ayɛ bawee ɛyɛ baa ɔbɛboa wo mepakyɛw wote yaw paa wɔ dompɛ mu ɛyɛ baa stroke gonorrhea sɛ wonim obi paa sɛbe ɔwadwe mu haw momfa ne nkɔ baa hɔ ɔbɛboa papaapa dɔkta nim aduro ɔno pii na ɔde n'aduro ɛka wo a ɔyaa ne hunu sɛ ampa aduro aka no dɔkta wɔ Sunyani magazine ɛhɔ na dɔkta wɔ ode wofa social welfare for kwan na wakɛfo saa de wura magazine inside the ankasa no wobɛhu no baabi a true faith baabi a presby for offices no wɔ no ɛne unity presby no wɔ no hwaa area hwaa ɛna abɛhu baa herbal center wokɔ no adwene no ayɛ ntanta wonhunu baabi a womfa afrɛ dɔkta ɛwɔ 0244 083482 0244 083482 ana 0244 988 004 Dr. Enono ɔse achamfoɔ baa enyarewa nyinaa bedwane Vodafone na dam promo ogyina ne na so pemme auto credit ya every 5 Ghana cedis kɔ anaasɛ woyɛ mobile money transfer no ne adeɛ sika bi a wo transfer wo wallet edi akɔneaba edi ahim ɛwɔ wo mobile phone ɛsoɔ anaasɛ Vodafone chip ɛsoɔ no saa sika ni nyinaa ɔmo boaboa no na ɔmo atua mu 20% de ama Vodafone ɔmo gyina mu ɔmo yɛ adeɛ o enti saa send 100 Ghana na di ahim akɔ 100 ne yɛte 20 de to hɔ saa 20% enti wobɛhu na saa bɛda wallet mu bam na asene no yɛse ɛyɛ Vodafone ɛdam promo wo send ya na bɛdam pa na nso ayi na saa de ayɛ de ɔde bɛyɛ Vodafone was further together enti was the higher you recharge the more you get back. What you say? Enti dodo na wo send no na just say bamuza enti keep loading in the Edam promo na ye maw Vodafone ye 20% no na so edi so emfaso meba chaw manchi biscuits omaba na de omo pa nyina nie ye pe obi a ono no oye retail distributor a obetimi aboa na jese business na nka so tiase what enti wokwa o say amasa what manchi biscuit nka edewu enti edewu ni nyaba pe ubonse na nipa kura ka se edewu dia ene mambi nton no omaje no omashase no omoton eye manchi biscuit ye o manchi anytime cracker manchi ginger manchi digestive manchi milk crunch and your manchi milk shortcake biscuit and your manchi jam na kama fantastic dewu menam kachiro wunya na wunya mizo kan ho a wawie wunya manchi biscuit na nya mizo kan ho a wawie me ba cha the number ni nie ofra me say be your own boss is better so obey your own boss number ni 0244 856141 0244 856141 your number eno no manchi was munch into happiness
V22 body cream eye pebi fafa we de ani emwa enyu we de ani na we de ani nya yopo stretch mass sembi anim na nso obai sembi anim akura mehu me poli na akoka se na nso obai ose ete se wanim me pa chotie eye V22 ebe yi wanim kama wo we de no obi wonu mo onam na we de na ni na ye wesra me pa cho V22 body cream enu de yi fi ni nyina free we de nani bema we de nani adawo kama the number na 0501 276028 0501 276028 your number eno no zpay no tiwa no apekakra de asende kwa asare zpay mobile money pekakra de asende kwa asare na bibia ye kama no sa no mesi abonte na mesere because minya sika metimi atobiri bia bi Sompa ate ase yes money answers all things money ete yezi pay mobile money me pa cho fa hodom wonum na emwa o register zpay na odem eye 10 Ghana cedis credit na ode ye o course nyina zpay star 270 hash na chese BBI kama enra na nya asam keto Berlin top Revelation Church International 1 week program powerful edom ya brabi ene brabi na behwede Yankopon di difo na ye ni din the prophet Dr. David Chame was say welcome to the next level asem tinu no bro minua bro ayumre no nsia na bass no esi koko bodo animu ho na twedom no edo mo akopiem wo Berlin top oba beto me wo ho me wo ho bro enra na ehu ndi ya bra na ebeto ye nyame won hiraw na ontenanim enkyerɛw ebra na so me kwa well salvation ministry Bishop Collins Nyaku papa under your unction and I baba ya adwuman e de ahye Kristo enionyam Apostle Victor Adoma papa under your unction and ya baba ya adwuman de ahye Kristo enionyam Mennim Reverend Emmanuel Owusu ansa na ka bom ne de som kase abraw duru kwada the Act Temple e wo fia papa erade asomdwie enkan na apomboko wade agusu sra ya de Nyankopon ase ne de wudi sofo me nam ka kire eni ne de di sofo papa nyame ma krado yemfa omun ko aduma yin wananim na afi yemfa asem no e ma Nyankopon sra aza ne ya tam mamina for life at bakra mate papa mate meteti awna so meteti awna so meteti so we speed go smooth everybody sra baby biara wa ti kan na wi me din ene Reverend Emmanuel Owusu asa me di jumade e wo nya me din mo gina Bishop Collins ene e be person ready asemo na ye de biat fi nkotokuom na aboa yen ya brabom mame no mompaye na asa na be mompaye nti wasumnati na owia mesumde nyame asem baba so mompaye na eni nyame manche nyame asem ya betu ni paku ahodo a yewo awiye bremu can the class of people in this generation yewo nyame asafu ahodo mu mena wo sha ase no yebobo bonse bebre so last week ebrenti me kan last week de na kakra na fe matwaso last week me no kasafa the second class of people in this generation na yebeti ase the second class of people no ayenkofo ko bia wo mo chebade asem no yebe preaching ize so mbadwene ho amanya mekopon asemadi o makom dem na atimi abo mo agye o mafiri nso biem ebre bi o mbekọ amane mu na bro sama be yi asem na firi na komam
o de nijeji asam na bosom be wi asam na fam loko sada be ya won dwene asam no na asam na bo yom bebre ye kwa asore ene positions amane pa bebre as a your lifestyle no your ba sorry are different. You free sorry them so your life is different because we are only playing the role of the position in your media as of so for the amaya was afonim. Into your elder or ras on them our elder onye pia bontin your nya pon abo enya pon sorry say grace say pe wasan kwa go kuma no ye no ntemo no free elder ye bienu wati nyame asem de ni giaje nyame asem no ba nyame asem no ntumi nye ni moduma free say oni ada ajojo dwuni nyame asem no ba den faso dia ye nya fi nyame asem tie ene ho adwundwini mu no say eyi ye mfiri nsohwem ebra bonsam de nyame be ma bonsam kwame de nsohwe abaye so imagine say nka Job nyame asem bi ante ne mu